ade a ebeso Awurade ani eno ne ade ba ko a enipa ye wasase we so ne yenim yebu yani gu so na yenam wiase no musa ye fa no se nipaduane de Awurade de amame enti me de ye de a mepe but anopei me wo ha kan kire wo se nipaduane Awurade de amawo nienti Awurade bo utuntum nienti Awurade ye wo kokko nienti Awurade ye wo oba sebe wo anantuo ejina so nienti Awurade ye wo abrante a wo hu fefefe Awurade wo botaye a oyinti a oye wo sa na anopei Bible no a declare say for unipadua si ho say afode a etiase fama Awurade na afei say afode no a odi si ho ama Awurade no eya de a de di nkan eye kronkron de etoso mienu eya de a eso Awurade ani ubetimi de unipadua si ho nanso na enye kronkron ubetimi de unipadua esi ho nanso na enye eye ade a eso Awurade Nyankopon ani enti anopei the message is for unipadua si ho se afode fama Awurade dia na wodu unipadua ye Sompa FM ukunu ni ho a dia na wo ye oyire ni ho a ede na wo ye eka wo nko a ewo kokoa mu a dia na wo ye eniema a wo ye ewo kokoa mu no eye ade a ebeso Awurade ani eniema a wo ye wo kokoa mu no eye ade a ebetuma ye afode a ebetena ase ede ama Awurade ana wabrabo a wo boyi ene benada no pe Awurade ama ade akyenwe baabi a wo bekini akọ enkomo a wo bedie eye de ebeso Awurade ani ana eye ade bi anipa ni no ho so Paul mayate ase se ye kanya mesom a nye no se kwasiada madware mahemata ade na mekotena sondem na mmom asetena metena ase abrabo a mede minipadua bebo no eno na kire se mesum Awurade eno na kire se mede minipadua na bo afode ama Awurade a eye afode kronkron na eso agya Nyankopon ani nipa bebre yenim saade nti ye fa ne normal enkomo kora wudie asema efiri wanum ensema ya woka bisa wo hu se asem wo ya mekan hote ema Awurade na ebeso Awurade ani ana se wan hunu sa niema weenum a ewiase ubeni namu saa na wo ya brante ababa wanyini wabeye maame wabeye akokora na ne namu na wawu na adekọ wobekọ na Awurade beka kire se firimi so wo ye dia entene eho beka kire Awurade se Awurade na me wota kwa na menye kwani Awurade me wota kwa na menye singing bani Awurade beka kire se firimi so minim wo ye dia entene enti adopei ma wanimra wo ho so na hweye se ade bia wo do nipadua beye asem bia wo de wano ebeka esese ya ade a ubisa wo ho se asem a mekan ebeso Awurade ani ebeye Awurade fe ana wanhunu sa ne man ya emmoa wo afei eka wo nko a wanamuntu tesen ontade hyemu tesen ukunu ni ho a course be na wo ye oyire ni ho a course be na wo ye mobile phone ye kita wi sesesi a Onyankopon aba na wo se obia mie ne password na yenhwe obia phone so a minua eniema ewo wo phone so yi ebeso Awurade ani ebetima ma Awurade age watom eniema ewo wo phone so a da bia wode wani ehuni eye niema ekire se udo kra unipadua wode abo afode ama Awurade ana ma wadwene ko weesu wei asema mekan sofo bia ni ho a obegina ne pulpit so aka asem ya kirew enti anopai me de bi ya futuo na me de aka kirew efi se Bible say ode nneyeye nyina ebeba atemu mu nneyeye no ebi ye nkomo a udi ne kokoam
ebi ye niema watwe agu phone so ebi ye course a woye no phone so saa niema nyina ye fa ne se eye normal wagwadie mu kwan afo so wodi wudwa ade ya woton amani pay enuanom wugiri ye se ne bo na woton amani pay wugiri ye se ebeye awurade fe ebeye afode ye so awurade ani ebeye ade a eho te ewa awurade anim nipa na ade na ye 1 cedi na woton ama 2 cedis na wasanya kan kire wo se eye wuntia wunti na mede ma 2 cedis no ndi wo de age enso na oboa anopei fa woni padua si ho se afode ete ase wadwuma yemu ma yehunu awurade o kasa mu ma yehunu awurade o nantie mu ma yehunu awurade efise asase we ya yete so e na no Paul kaaye wo se yete ase o se yawu o ye awurade dia se ye awurade dia dia na enne esese ye ma ye kasa ya dwene ye ne ye bibia no eye ade a ebeso awurade ani ade ba ko anipa nim ne se ye wo niema nyina ho kwan sadia Korontofo nwoma Korontofo nwoma edikan etidu ne nchichemu aduonu miensa 1 Corinthians 10:23 no okaye no wo se ye wo niema nyina ho kwan nanso nyeni nyina na efata yen asemi odwen kwa akira obeti ase ye me wo ho kwan se me bo adwaman but esasemi bisa me ho se efata me ana me wo ho kwan se me bokoro no na esasemi bisa se efata me ana me wo ho kwan se me yesakawa me wo ho kwan se me ko aduro so me wo ho kwan se me ye ade bia makoma epe se eye liga ana enye liga emra pene so ana mra mpene so me wo ho kwan se me ye na me ye na se ya ncheme a mafa me ho adi ye cheme a me dimitrije me wo sa kwan no nyina nanso esese me bisa me ho se ebeye awurade fe ebeso awurade ani ana ebe fata awurade ana na eye afode a mede bo ama awurade ana ebusuanfo mede besi ha dwen asem hu kwa akire efise ye wo niema nyina ho kwan o nanso nyeni nyina ne fata me wo ho kwan se metime agya me yere ba bisa se efata wo se ubegya wo yere ana me wo ho kwan se mefiri me yere chi abo adwaman ba bisa wo ho se efata na me wo ho kwan se me ni obi kunu betwempana na bisa wo ho se efata na me wo ho kwan se me ne bema betena ase awo na onye me ho ade ba bisa wo ho se efata wana anopei awurade ma wo ntia asem yase awurade moa wo na tia asem yase efise aduane wo hoi eye yafunu dia na ne nyina awurade se obema na ye kwa nti anopei keka wo ho sorry na ye biribi na afei tia se efi na kroi wode unipadua ebesi ho se afode a etia se na waye ade kronkron a ebeso awurade ani wonkwan na akai awurade moawo onhyira so mawo efi se onitifo ohuna mane a ebeba na ode ne ho kohunta Ade Akye Abia ahaye Sompa 101.1 FM ene eye benada nyame na dom adepa bi akye yen yawie yafutu semi yenhwe ewiem kakra na yenko ewiem sachoy ekosi sen Sompa FM abusanfo enenso Ade Akye yehwe ewiem na yedi ewiem nkomo kakra ede amaye nyina ye ho enenso Takwa hanom no yebekoso ahunu ewiem a na dane no enyina ade baako eso na eno nti no sei na ewiem hye no
ebesi aye ewo ha ede amaye anope ya ye kasa no ewiem hye no gina degree Celsius na duonu mienu ye hwe animu se awiabere no ebepeja akọ aduonu enkono na anwumere mu no ate free aduonu enkono ede aba aduonu enan nti ye started day no with a temperature of 22 degrees Celsius na apeja akọ 29 degrees Celsius na afe anwumere no ate ede abafom 24 degrees Celsius ewo ho enom anope ye hwe animu se sabra ye kasa wiemu be nyunu kakra wiemu be kusu na ye ko yanim enom yanimu a ye ko no abusanfo nia ye behunu se ade no ba be chi a anopa no etwam ama yawura awia no emu no ensuo kakra bi ebetimi agugu ewo emiamia ebinom ewo yentemu ha enom awiabere no mu enso saa ye hwe ni mu se ewo mu a osuo kakra ebegugu ewo emiamia bi enom ena anwumere no a ye ba bekọ akoda no ye behunu se biribia etese wusie akyekere ewo ewiemu a eba na no beba be kanten ewiemu anadwia kopem se ade ebeche ede amaye na eno nam so ebetumi ama baabifo ebehunu ensu a ebeto ene anope ene anadwi ewo womo entemu ho enom weather report a yede mawo ene anope eni Ewiem sachoy ekosi sen Sompa FM afe yawie eye eno sa awie no mayenka wo se Ade Akye Abia adwumadie ne ha ye Sompa 101.1 FM ya no padwumadi a yato din se Ade Akye Abia no eso na waso egu a wutie yenhwe abakosemu enne se wokọ abakosemu a enne ye emfinhye duokono enan se eye sojani Ade Acheampong Ignatius Kutu Acheampong so tiase a anka ene wadi mfinhia eduokono enan 94 years na saa papa yi obedi Ghana mampani oyeku ena otu buzia aban eguye ena obeye omampani na mamuo abreso ena yehunu eye amamu nhyehyeye bia ye frɛ no operation feed yourself ono na ode saa amamu nhyehyeye no ba ya Ghana fo dua nnuane ema nnuane no esom yen ema bibia nanso na mamu nyina chie no na eyade a ntawantawa bebre broni beka se controversies ewo na mamuo emu ewo man Ghana mu afi 1979 ena omampani Rollins echere no ekum no se waye ku atu buzia aban eguo sabra wo kum no no na wadi mfrinhia aduanan enwotwe 48 years at the time na wo mu ekum no no ye kum no by a year execution by firing squad ya de no bata adua ho na ye bo ni tuo ekum no ewo oman Ghana emu se otiase a nka enne ena wadi mfrinhia aduokono enan ewo na setena emu ente ene ye kai eye general Ade Acheampong ya obedi Ghana oman eso emre bia atwamuo ye nyina ye tie Sompa eye no kure ye nyina ye tie Sompa na ene ya ye tie Sompa de yadi ya hwa abakosemu awie ye hwe ya kwan eso a driver for mummu ene adwuma nyame nhyira mo eye munti na yetumi kọ na ye bada bia na ye kan sa nso a na ye kai mo se musi kwan no so no eye anamwa ya hweye won kwan ho hia Ghana ehia wabusua ehia ontamufo ehia o ka ewura ehia se obekọ na waba o ma ehia endi se usi kwan no so a na waye ahweye ade ba ko a eta wo ya kwan so ne se emmoa te se anantwie mponche eni nwan wo mu nyina ye nkro moa wo mu so ye road users no ebia eduru ba bia wo mu nyina no wo mu nante ekwan no so ebi nti so wo ye driver na wo kọ na uduru ba bia emmoa wo a na wa ye ahweye
nya wo mo ho abotre ema wo mo ntwam na wo mo nko se wo anya abotre na wo ye wadwen se wo de kwa akonum a o ka no bedane abutu ama wo ene nipa etim nyina no 101.1 FM akwakoda asaniye mu enti anopei ya futuo ne se uduru baabi a emmoa ewa na driver wa ya hweye menye se wo pentem emmo wo mo so aben wo bo wo mo so aben a wo mo bebo asesa wo mo yembehye wo mo ama mo abo asesa ewo kwan no mu we fa ha wadwene be yen se aboa no fa ha obehwea na de ka na akohia no na akofa nkwanhia banti se okoto emmoa ewo kwan no mu a nya wo mo ho abotrema wo mo no entwam se ye anadwo a sonkane a wo ka no ho a ebema wo hunu emmoa no se wo so kane a no to emmoa no ni dendenden a wo mo ani so betan wo mo hunu ba bi on befa na ebeje kwan no aboso ndi wada Roma se wonam ene na akokohia emmoa ewo kwan no so a ya nya wo mo ho abotre ema wo mo entwam enkanka ene anantwie se okoto wo mo kwan so bebre saa ya na wanya wo mo ho abotre ama wo mo atwam Ade Akye Abia afei yaboa yaka eno saa wie no yenye ahoboa na yemfa afidie enkyere enkran yenkofa enedai sedia kasebo no etie ewo oman Ghana mu na yemfa emra ewo ha enom na mamemfa information we mawo omanpani John Dramani Mahama se wonim sesesi a wo moko UN General Assembly nyame ya adoma obekasa ewo nhyiamudie no ase nensa obeka no bi ne se ohwe animu se obegina bibi manya namu na wode ato abrofo nanim se sa abrofo no nim a nka bibifo yatu mpon ya japade ombe wia koye ya dehye a ombe sesa wo mo se nkoa ede wo mo koye ene na omde akwakoye wo mo kurom yie ama ne wo mo kurom aye fefefe kama ahoto ne asetena pa ewo ho a bibini bi asore a na ope ho akro no enti no ebrasun se wo mo patayen wo mo mayem mpatade no ene se ya dehye ya japade a omofom efa de koye e de akoye omukurum yente no omo me patayen omampani ko UN General Assembly ensem obeka no ebi enie ye beba bedi mu nkomo na kasebo na ye krado nti ye nkomra 101.1 FM KJC complimented an opano siakasebo ebre enasoi Ghana de shimama mamunyina mwachi ahaya Sompa 106.5 Accra and sama wodrop yinwa na yebaba dani ya chiridi amamo se anopano siakasebo Sompa 93.1 ewo kumase ayuko Sompa 100.9 kumase kronwa Woko Paris France Abrochimemo Adam for Radio F Bitakwa Aya Sompa 101.1 Takwa Radio 103.3 Tachiman Obatumete Kaseboy Bibra Watia Sompa 106.1 Sonyani 98.9 Kwanza Yadamwase Damwase 90.7 Doma 101.3 Enye Mankasimun so Aya Kingdom 106.1 and na Facebook and YouTube and so Aya Sompa 106.5 Nana keje sika pele mbetara no pono seka sebo yabo no na no pede baba somo no eni ani no ebini se Tewu TUC edwumakuo no en womo atutu bi amane eku ahodo bia womo eche se womo nka mo ho se womo empene ema etuatie no enkoso Sanso na panye pa bi enrobi atwam no wakasa de mapan afa ne bambo mu abekasa wo se ma mega trutoko no wanei yagene de bibia kra de afrini nsem wo no ha dwene yi Bupewura edi atudwa ya woche se brewie dru se nananom ahemfo ebesore na womo aye adwuma edi etia enrobone ho dwumadi wa paul ya fana se think prisons 360-degree initiative na Sunyane Central and Female Prisons one more dwuma bi edi afasade
Apa Dentura East Mrashebedweni ede aso akobo former hwese de beya wo betimi atu ensuo no omanfo anya bi ayusu sani aba na kwansra won samba ya kono na ye nika wo ma Ghana munti Ghana Tourism Authority won makwabata ewo buno East Mantam won makeka won ho na de adwuma enumakodi ye de kase ebo no bekwa amano ne na ya kyerɛkyerɛ mu akyerɛmo etuatie bi a ekoso ewo Brazil ni nyina no efa bill bi a wo mo kyerɛ sempenifoɔ de akwakoto Mrashebedwafi a sɛ wo mo gitu mu anima bi ebekoso wo Brazil manmu no enya de a ede asumdwie ebeba Nana kaje se complain meter nada romanti ani ye konda ho a asonfo banu yatena se na nya no nko promoted of so bonachidom what the Trisco energy food drink and nata na chia no pay aye twati papa aye Trisco 2074 se kan chiro se na nanu dodo no a na won makwakofa adiaba na fei Endpoint homeopathy clinic nso ede ayaresa papa ebre wo manfo enti koho na kokogye ayarehwe sara nso na Sompa OB bus no nyame yadomu a efiada ye the studio ni nyina ekwa kosi dome marketing tisha nso na fa ho egi dwumadie no Bell Beverages fo adaro masara nso na multiple quest fo nso ekura ye mu a ye de dwumadie no ebebro nyame yadomu a efiada asomfo anopai midin ede ajoa asare mene akosia eje wakode boatin